Aha, emergency Ghana TV, me do for mami nche ona me ma wo akwaba. Ena asem kese afranka ensi so. Ena me nsa aka e wo fidiem ha se yenua baabi aba bepie mu ase di nkrobo bo na nakrobia. Na ne nsem a wo kire mu ene se eye ni nua ba ma aye ne ho bodamanitie ena ode ti wiase. Na se wo de se wo kobon ho musuo. E de wadwuma kokoma ne se wonyama wa no wagye sika no. E di ni wagye adwuma no ato honom. Ama kire se akwakodu baabi a nkofo omo a wagye om sika di omundi ne so akoniaba na ne omu befie no mama beto na na omaame a wote baabi dwen ne ho ono na omudi na ni omani bre ekoku wiewie ne so na abusua ye nua ba ya tena ho no ma asem no ne ekeka kod ne bonyu so eno nti ode ba beda na nakrobia se ye tonsa efanfa ni nua ba wa ne ne nkasa na afi ya na ma obetu no ontu na afi ne maame eni na abusua no omunyo masumdue abusua ye nkoi ne nkonkotie nchiremu a yemia bayi edi tudwa na afi ye ba ni ato yan homo eso oba apa akwaba eja wo hote sei pacho Yesu adom we ye from say mewura pacho me the Grace abedu oba Grace papa hote hin pacho meti forukro ene ene de onam oba apa Mwen pacho me ba ya boko asemi na tire me so na me be dwa ato am na madaro mama bo ame ma yentio me pacho wene se meni mi nuanu me ma meni nuanu wo oforukro mu ho na ansentem ni ma bi koso a efa no me nuanu bi no ho a emwa ene se me ma me man ke ye num na kuma bi wo mo ye ata ye panyin pacho yo group e de tonton le tsanu nyuma den kefe na papa me wo ne se obeda be sori bia na obi di akasa e di abafie ne senti ne se obetietie mu no na se waje obi sika se wo ye adwuma ma na wanye biso na waye atwo mo bi foforo amesika no bisa na wo hu do di sika na ye na te bia brewa wo fie ye na eja no kwa adwuma na ebe nma ya beto no obebe bia no nkofo janso ne ham bebe na nkofo janso bona dapa obetie mu no na se minue ya enu akoji obi adwuma awanye nya waye so na waye enso a waton wa mo bi foforo hu de odisika na ye na nkofo gu abiriwe so na mebo odua de o ma da ase ena na we batambone na wo ba baji msika na wonka bie na se de bia akoye nim gu ase eni didi atem ama abiriwa no kwa no kra no oni asumdwe de bia hu na waye din no fo na nam dia nkofo ba nso de ba na nam de ba kuro ya pani ya so ana ye sha amwa ni esi madawo ma ye bedwa ato amo na nka mafre abofra na nka mo ne na kasa na kan befa so a obetua ka na abewa nso nya na sumdue atena se no patwe no enti na e bai enti munim se ode amanfo ka be sei ni ran pacho e kan de e dosu yi se kan e dosu e betwa mbeye 150 million ebedu eskadada no ebe bokra ne se enye fa ko bu wo hu nsa no nyuma na o mebi se wo do bubu ye se na wo ye kama nti seti sa de a nka mama usika ama nka wo de ahye adwuma ni mu na nka wa ye ne wo ya na emfa so ebeba no ne ya che eno sa bi ona 5000 nipa ne de ama no obehya ase aye wo so gusu a wo ye hu de ebe ye obi ba se opebi onu waton ama no wo de onum sese enu an ko gusu a wo ye enso ni baba ahun ne sika na nipa de ma na sika na nipa nsa kan hihye nipa ne ye no ankodusa na nipa ne dimrika no waba enhihye ye na akosi se me beje me mfa so ana me beje me hye obeba no ne sika no ayehwa modie ene wo na we yaba mu nipa smesi blabi ese oye wodu potmo ese mo ba no ana munua no wato menta ade mpaboa ne ade onfa ma me beje msika obebisa no bi 1000 na nipa ne beje ukoka we so ede ba de metua ma na ede ade no wakeka ne basa abiwod na nukotum se omo ba no ma meto me na omo ba me so nti wadawro ma e ka fo na do so nti hwe na di hu dwuma omuni ye ku na ni waso egu abiwe so si wo twa bo na ani na mubusa no a eya wo so diska ne ye dai mira ubisa na ose e wo ho oni nipa ne hihye na one na ye ode be ma no sa no on cheda nchire mu je obeye ne den de obeka ne se e wo ho me ni yo da ho fa be ne fe ni rade ma na ema
nti omo ba bia omo nim se bia se ye ono maame ne te ban ne de e bia wo je kura na bia maame no anso pani ente sa once the kura mfiri mu ma maame ne sto omo bojo ye ko sanso fe che kwasa be yibidi ukoka no no wode ya chededa me pacho an na ye che no hwan mu ne ko ye kuginai mira ye be che no ko en kwa na obi anim nti okodu police station of friend ni no ne ya ata no se ya chi no no aye se o se ya chi me nti ubetie ampa na ampani ampa wo Oforikrom police station nti wo kwa no ne me maame ani mi nua pani na o maka ho no omko no mo yenhihwem se wan yensan kesika no enimanimu ya ye yenhihwe na court na o se nua no we fa ne keka busia bom ne de kobe no udi kobe na wonim se wo be no wogina so ye adwuma ye sa ayi na mu anu wo wa na fofo so asena ba o de mekan ne meche no nti akoye abraba na obo na akoye woji we sika onfa nye adwuma hu de sika ne ye ne sika na hye ene ne ye che no na bosia boya na egusu because obo ho ba o se mebo mudua de mo adase anu so de peni wadaru memu yehu kakra nti abansa na ato bosia bo ene bebi ama mi di dwe na wakwabobo bosia ho eje tuetu aka minua peni akobobi je odi mi mechi ono so akobobi de ono ne banta afo no so de bebire kwa ni nyina yi nipa ba ko na peni ene na wo fa ha ne mebo wua de mo adase o chan mebo de nua no adase sa ntema enyem hu sa manfo tumi ba betrete mo se bia mebodua na me de unua no madase enyem hu ni rampacho eyehu pa na nipa ne ba wo be de ne be kasa wo be san be pan cho be hye ne da eda ni du na nya bi man kwa wonya bi man kwa no se ya ka na che ne de minso de se mudi ni na ma obu so be tia ase age akọ no no anka se nipa na hye wo da se mi hiem sika ya ade obe akwe bebe fi abebo na mane de me yanzu se omo ba so omo mbatu no omo baba ni na ya hwuma ye kodi pa na abiri won wo ebojo anta kwa so te fa ko ntono no oba omo beto no na afi abe na ejojo ni adidi atem obe ba beti bi ense bejojo mam ne bedidi na atem ko eni bebe fi abe fe no be bo na mane no a we so e de me na kasa misi metua ma no na ka na basa no ko ahomachi a wonim sa ade a chia wo fa ne bisanse ekebran ka so beba ne na yakwesi se no woni beti abeso no so lekọ wahwahwim nani ye chi no sa munyaye na de nipa wat mi achi no be mi aye no mfanye ne mi rampa cho de tene se no no ba ba chi no do na kwa akoshim no no hye na o ma fie ni na achi no aka nipa fofo so esi echi aba be je aka se mi bebom dua de madasi o sana komo na kosinti eba ne saa ene ne afa adwun se ndi se ye pebosia edi tua de wache ne de ne ma no no be ye adwuma di tua de okwa kubodua de omo ma Canada ase no ndi se mumu tua nyina no ogusu nso oje me pa cho sana tie ene obi so ho waje ne de dada no onim se saa bia ho no ote ndi komodi de osu owe saa no ote ko ne ma mete ha nipa ne chia won chese ko na akwala ne te ha o osi ko ne ma mete ha nti obi a kira maame ne hono de kire maame nso so watena waache e hono watena de wonti obuboni din a obi enim ne se nipa asimesini nti sa na kwento obi a kire na woja life aman se wonnim de obi be enfanya no ne nipa fofo so esi ekire nso begia bebodua de anuanom ne maame adase wa buru obi enim ho hwe ubi sensi kana de titi ode ya ontimi na mo de mani to fomo a muhunu ne seska no woje yedai mira se kata kacho se sika no de yese ya no de yese ya jenim watopro to be me pa cho de bi wasi dan me pa cho de bi watoka bi me pa cho de bi won fanya japade bi me pa cho de bi bicycle kwa pa cho nto bi ana waje pe ma ne so no betimi achi onimun sanom pa cho onimun sanom onim wi nim onim joto no enne na emafo ba titwa iwunim twa mate pen se wo twebi the so that so yes wo jani de lu ampacho ne de obehwem kura da bre wo twa lupre o ye pilot therefore me say sa pilot no de e ha manfo obehwem kura kwa da bre pilot no ye o ye pilot na no ye te hada ba ya be free stadium asobolo abaya ya ni ho hancho hey krobia benso metensam wa ha o
abaya yi ba ya pilot asemu America na akoka me ni kunu kwadwuma na fie nye ena ni kunu atitiri mo wiremu a atumi anya 7 million e de amane se onye no onfa mra Central Market ene Dr. Mensa e ho de nneoma efu kakra na wo medidwa emfa megu ho se be ya ibedi ne kakra afi muntie e ma bia ni bre na dwen aye ne se okay se mi kuna ma me 7 million se me mfa mra medidwa de a ma me mpem fa so wo de akoto ne fon so e de kwa akotwi alupre eti wakoda ne pilot na wadi nkan ya lodu bi na ye hweo na tuko no hu se skane swate se swate de na manfo so ampa nhemu a me kunu bebu samse na neoma ne wei enti wode swate me pa hyem wo fa ka free so bolo oba beduru kurum no na alupre na twi skane nyina akọ enti wo to aso abotek ha na krobia ma me 7 million na me fani dwanye sa de enne ma ware ebegu one na krobia anka obeye dei Etubehebeheb na kwe waji amanfo zika da wode dane pilot wodi kotwi alupre na edene nam sa ateti we mu ahwe abrewa de oma yedene nam so na de ehun so ye mede wabusuan beda ase no obi ho a wonka ho asem obebo dua de wabusuan so ada ase ampa they say de na me mo aya amobo sa dua ne ya metumfo sa ya munyai say abaye yo tiwe onu sika kapre bakra woni bi wom na se wu ko bodua na adna busuan akoda ase na asabe onu a woni kapre ba wom no se ko akosoni mu a anyanya bia ono waye dei wohu waye dei timu a mo bosa adua no mitumfo se mesremo montakre corporate na ankasa na munyi abusuan no emfamfrim na wo be ma wo anya bia amfa maame me anya bia amfa mfili o san atwe pressure ene sa de ba ne so we ye de wo hefa akwa amebusa asamba akwa apeso obisa ewure pe akraba me dasi na menche tifo a mama gibra amuntiti nya che obia mini aba wonu ya be ma no ni suban pa te sen me pa chao ni suban die nanka ye ni titi so ni enim se ye di enim se o ye adwuma kan nan se enim se we ya would make a word on shadan nan su baby abon se bia o ya kwala boni anase odno ho akobon kofo bi o munye yi kan nan se ya wo ha na we ya ba ana misika wo na we ya ba na wato me matade wo ntua wo ha na we ya ba na mama ni sika so mfa ye adwuma me yenche na me hu se ene mebu wo ho a enkoye o franso na natsase nesin konwa so a on kasa on bo do be kasa on so no atutu ho ma no atwa fa so asọlekọ asem we wuni mu ayi ano oye masem me pacho anu de minim ba de minim so hwa na obi oba aba ne nchen obi se na so na adwuma na ebre me ama ma ya ama no de minim wo ho no nti wo fa wani hu ni girl da me pacho de because ma ba ne nchen ni nyo ba ba ko ka se we di ota aba ne nchen nti we ya ne mpena anas we ne girl de minim so hwa na we ya ba me pacho penny wo ho me pacho madwuma bi penny wo ho o nu onkre bi afeja oba ka che ne se madwuma bi saa na se nipa nso be heda achirem se ni bi na odi sie dia ne kwasam se pacho no die eja me da se mo anuanom nka ye die pa na yem hu e wo sa asem we ho tie me pacho de ye hu pa ma etutu mi ka adwan ato am no se obi ba na obagi ni sika no ambeto na obeto ye ma mi wo fi a ante so anka sa nche oba mebo ni dua do o manka ya adase sa mebo dua do manka ya adase no e na ye hu chese oni nipa no kasa obesere no nso do obeka no ka se ye ne tefa ko de e bi kro no diskal mu bia to bibi ama ye na ye yiyani enam se ye da na ye fe ni yiyani enso akwa beba babo na mane no enkosi bibia nti madaruma se mebo dua de wo maame adase mebo dua do enuanom adase no e na ye hu oba no okase oniska na emu manuanom momwa no no ntua mo be somsai mi rampa chao se okase oniska ye mmo mi ntua ye so manye ye chese nya ba akonye mienu ni ena nya mre di kan ni ye tua ho kani bebire enya me ke me maami wonti mi mpi omo no mu di dwa ina wo chino mu ina so ajeje busiansi di tua no hoka
minua pani saa de me odi machi saa ono anka se no ni frinta for bae saa wo tua no ka me sika se de di twedo ndi kwa akwa ni bi edu de bi a so obepia kwa adwuma nti no sika de ba fa ka akwa so kwa adwuma de ba twedo nti ntimi no waka fie kire se ni na ye kakro ya odi tue ni nua pani hu kana okay me pa cha no ka de tue bi me yin de so ono asisi a wo ye adwuma ti ono antua ne ho ka na munya masomdwe me pa cha ai nyankopon ne pɛ a yɛbɛboa mo wate abro akoma to yɛ mo wate bibia bɛyɛ kama why afei mu nhyia yɛn na yɛnka ho asɛm Merafo ame sanso ema wakwa basa oje bre na kan ho ne kokko share video no eba ye na meka wo say ha eda so ya emergency Ghana TV na usua yese wo baboni a ote wo ba bi nka mo amunim sade amu ye ye bekwa kofo hawo e de abrem nanso wasi na adwen pi ne nia na adwen kire no ese onye ne no ano be yinti obekọ so aya ade no na afia de nsunsuaso e de aba so ma ameti bia wo nka wo akwa ye babema no so wo na wo kwa bonte kokko ye adwuma na wa bra wo ma ni bi na so sisi a ha kofa ka e de afia bonte de abafie ama wo ma ame a wo no abrewo a wo no tese na ho ode we ono e na etuetua wo ka ya ndwen kwa akire ni ehu se ekwan a sisi ekwan a wo do ma ni fa so pressure kwa bekumu na we ni ebe kire mu se wo na waku ma ame ana se ebe kire mu se na abusua omo nso a se obi beje o ma ade ana se obi beje o mo sika omo nso omo sole a mo de threats ekọ omo abusua fo ho no omo nso mo nso yie because tama nipa no eba beje ade no na ne busua ni bi anyina ho na se na ne busua ni bi gina ho no ma sa nipa no obegina ho no obegina anamu ono na wose wo ni bre bia wo de kọ ne so omo titenchen omo nka nti se wo obi beje wa ade na wo kọ threaten na busua fo se wo de obeboni pani dua na na busuafo adasa it doesn't make sense unya mature da na obeye sade na busuafo nka nti se woni obi wasema oni nipa na obebeje ade kro no ono na wo se woni nidi na munya ise na wo ya ba beje ma ade mi ko boni dua na busuafo adasa me ko bodua de ne ba adasa ne ba no wo kwaje sika na ho no ni ho nti amaye fo bie san enkonko san obi mo so obi etini ba bia mo ma ntina ne ba bia asomdwe mu ema mo ma pressure ma me ton kofo so no mo emu ndi anu achi enko kwahwera mo nkwa obi ho ana ye na no keke no de ka nanso saa sem ne mu odu nti se wo ka kire obi a ema ehu e ba beto ne so so ehu bo obi nso so a woni nya ye nti saa sem se ya agro ne edi o se nya agro mo me hye yie se woni obi nya sem a woni nipa mo endi na mo ma na bu o ma busuafo o ma so enko didie o mo ntra o mo ba bia asomdwe mu ndisa system ya making mu de beye adwuma ma fra mo futuo yenye ne saa na mwaye na wa ya no asema ye kam obetumi akoba se ya agro nanso obetumi ayi bibia ye hwe ya no kase yi ne ntutu ya na mo eyi aha na me besi update bi ato from e de fast story ho am de ba down na afi won so do wadwen kira won o de ato comment section ho no e de amam mo so mfuna na akosia de pam na me je dia na de dwuma de e ba wa ko na make house hada so emergency Ghana like na fi share na subscribe for me that's ane we sanso e de share e wa happy bakawa na madasa